Yo, Nana Chame, Adaruma, Ubentiame at Ura. Sir, Umuyaha and Sutobre Moa. Nana no more. Yasum Russia bedroom. And Naya Yeka say, Commonwealth May Munina, Yenia, Naya British are buying a colony no. Inya independence, Yena Yakabomu. Your free could be Commonwealth. Na mu amaya ahoro no nyina your parliament ye wokuo ne kuo no afi wei ye hye mu a ye na afi no ye beye no wo Ghana na wadaroma udi ahyete dada enti ye nhyehyɛ mu no obi a wo ba bia pese oba obechia wo eno nti na wadaroma ye besre kwan se ne beba no ye de yenuanom a ye fira ma ahoro so wiase afa na nyina aba ne aba bechia wo adaruma wonso aye mmoa wabo yedwa kama enti aranom ye baaye a ye ba se ye bechia wo ye de enuanom a efra ma ahoro so aba abechia wo na hunu se uman Ghana man ye na yi de wiase nyina abehia ha se de ehunu no parliament fo a efri wiase nyina bi wa ha speaker fo a aba bie eye miensa na me speaker yi me say mini omanim inform mbra na no say be wonu mama ne a won sa amane ya ba ofie so yi ye mfa yensa hunu na eba ya ba ya ekura ebro ni nsa ahoro ya hyehye asoto ene ebu amu adie na madaroma fa konkonya ho amobɔ mpae a mo akai se nko ado mo mfna yesom oman mu no oman de hye yesom de abesom moa nti adamu hu ya hawie ya ye ba mo nchia ye besom yi e blase nana